Yes story all over the regions ni nyina. Nenso Tema community 25 e won kran ha de eye baby baako a ensem eta pie wo 25 pa. Ye dwene ho a ye ntiase wo be ka se bre bi ye be ye story bi fa ababa wa bi a Tema community 25 for sorry ni ye twitwa no ego ekola kem de na kosi kwanchen an ye twa ne nan ne nsa na kwa no ne ya parki ne de na kosi ekwanchen baby. Sanso ne ekokun eye woman bi so wono so yekuni ya yeko ne fie ya fa ne bibia eye abrante kama ne onyafo a wo hwe no e wo screen so ye friend James wo ye electrician a ono ofu pole wono ofu pole eye transformer ne ade a area hodi area electrician fankasa de enipa ni jom ho pa nam se wo da light of mukakra wo ma na obefra mu niema touch makakra enti area hodi 25 ye nim James pa nenne areho sem kese pa SO 25 ne se James ye ko James dem no ye ku James na yamfa ne bibia ne TV ne niema chese ni sika bibia ye intact nemo nakoma. What is going on? 25 for hono e de nkwa na ekoso ho a ase ekun ne ya ye o se ye kun ne afa unipa ho bibi but ejapade e wo nchen de ye mpe na te se nipa na odi sansem no o around ho ana se e den na ekoso e wo 25 ye tu James akoma eja ne nipa dua ne nyina esi wo man tipa bonfo wo madwane ano odi ye nko bra police for the ambulance bae e ba be fa mu na ko me hwe kakra emra Aman fani bibia amutu na kuma peno meja ya semo chale ayana sometimes ne ewo bia yewo ne so ebi mu de wo ho a ayana eya awerho sem kakra eya na ebi de eja asabre James abusuafo ne mpotem wo fo de esu pa ne dwadwo pa de wo mu subi nipa won so ta kira wo yesa eye da video be pie so bi so asakira wadwen wate na enche Kristo wo beba makra